yemre abɔhye ho ntom se sa wonom ade kyerɛ nhyehyɛ DC at the Matiwa District Assembly ya Ernesto Wusu inti made nsama tuja chemu se eye nsuyire si won kran primantem hanom no anya de obi abetimi de sobo abomampani yɛbɛkɔ so agyina mu ɛwɔ nsuyire a esie wɔ man Ghana ɛne mantam ne mense ne pii mu ankra primantem mu yɛnso yɛho ka adwamu no ɛsensɛmu a nade wande kyerɛ mu ɛwɔ Accra New Town ɛne district pastor ɛde ma 7-day Adventist Church ɔsafopɔn akase kyerɛ mi sɛ dwumadi esuronko a Ghana man pendi ba na de aboa pa ne senti ɛbɛyɛ a posumi bia aban ma yɛ nyina da yɛnsi krum yɛnsiesi o man Ghana montere nyina DC at the matrimamponia akasa chemu se insu eto ade insu yiriba na nya ade asese ne bi ebetimi asi ewo nyina hini bio na ana no meme na etwa yi na eye kitawo nsa bosom de toso du baako ewo mfempem mienu ne aduonu nsia mu a o man Ghana MPP amayo okoro nkura bata nyina akoto aba ekweyi wonom abato mpesu aso akanifo a ukopie mu wo man Ghana Tiwa East abato mpesu asede am chairman chenchencha monsa ka no wakaze kyerem se amanyokoro nyina ya baako no mu nyina moe na mfa amanyokoro no emagitumi ensam tare wonom eni ase wo manyim constituency MPP chairman na owomanso adubia akasa chemu se ye executive somato aba ayi omofoforo ne nka omohumbom se ne ebe ya omobetimi aprinkunimdie ne won fimpimienu ne aduonu wochini ensam no pina ne ka wa yase onkonwa be se mo se awia prem to be kase wodi yero ha ne nsia ekiripo enkron kasa fidie so na ye ka mo se adwumakuo bia ba omanyim a omudwu bandi a omudie no edanso ewum se o man Ghana ye wo live ban ahodo opi wo manyim na so papa ba akopa ba ne se ope odwumadi esunku bi na pese ye kama na ebonwompa ewase na mfide emutie pa de amesrew me kanfo eyefel group band e de amount tie ne ye eyefel group band eno pe na ye papa e bia wo ya wedding eye na ba fi anam udi wa da kwasibo ne be ka ne se birthday parties ana se bia wasua adwuma wo pon ho ana se school kura na wakwa wawi a wo ya graduation mesrew ada fani nyina kwadane eyefel group band yempe ne betumi aboa wo eni wachi insure nhia mudi ahodo mobedi a mobehia live band papa bi wase no mesere mo look no further ni nyina mo fa nkoda ne eye fail group band ne ye ba mani beje pam ne die nti ayen na safata se be so sompa no eniem ye wa quality sound infidie ne muti pam ye sanso professional instrumentalist ye bo pa ne ye bo live band wani beje pam ye sanso quality instrument nti ye ba ye mese odwumadie no emfa ma wo pe ye chi yakwan ye watema community 22 ba roso inside honom eni butum ya homa trofo no eni 0242 965 391 0242 965 391 ana 0541 149 741 Menkanfo insupa enfema unsu a wonoma ebetimi abo adwuma ye wo nipadua mu de no a ani Lumba supa ebi ewo DLFM ye premises anom ntini so opebia obetimi abaye wo Obstetrics Council International University oba wonsa ebetimi akabi na emom se open no dodo atu DLFM penifo ewo 0549889685 ana 0549436616 akenkanfo benu ayese nkonwa ebeso mawie no edi ameji so yo wofa ose ade yo de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mahutedin ene bantwere bonana otafirija mene mo fa se ba Adjoa Agyei Sikapa ye dan ye ho ye ba ye de kasebo no ekiri mankasa ebesem nansa na no me wo fa se rose gold wo si di ye kasebo no eye de ba dia wadama eba na nsempatie amamu nsem di ye kasebo de hinta nyina aha ne pa hontama DLFM 106.9 kasebo no nie aha ne nyina yetie DL News. Yamamo akwapa afi tumrika ne hia yen ewo Facebook na afinse YouTube na yemfa kasebo no enchiremu ensomum na me wafa se champion tailor da maintain kasebo yi ehunfoni any videos enam so a ene kasebo baako video baako na nso anya bia hwe wo ba na do adwenkyere no e de ato ase mere sem ye baje mere ne akenkan ne nyina e de amaum ye hia kasebo na se e de afiri ochehene osagefo emuatia ofolpeni akasa echiremu sei obesere oman Ghana kanifo a moda
eye womasua ano wo manyim say na nsen wohwe academic eye programs ahoto a etodwa ana ekoso ewo oman Ghanam efa yen siapon ahodo no mu a nyankopon anim ni ene nokure ni edu ba bia nsam hapam o kire ma omanyin sɛ de adesua hyehyɛ ekro no kyese oman Ghanam ye ka suku eso pa eno ni suapon kwasibo ne bɛka ne sɛ university na kolwa ne bɛkɔ school bɛ wie no kyese wankosua hwɛ betumi de abɔbra na ɔde na adwen aye biribie agebrofo kasa ene abrofo yi follow me awuri you I wish ene de saa ede na no esensa brofo yi ne papa ne yeye ene obaka frɛ atifia kwesi anafo na nso ye kasa nipa omo ye neoma sonko abɛfo kwan so a omu nim ye ne wa wie school so ono wankasa bɛyɛ bibi abia adwuma na wafa obi adwuma ekire din kyese ba kumpo ne trim de onima ne ye wakɔbɔ degree wabɔ ne masters ne wa wie kyese owie school a ontumi mafie ma ye bibia ma omen empunto bi amam na ochen den side to dwamra okoye special girls of honor ewo eye university teacher eye of professor Eric Kwesi Ofori dwumadi etodwa ewo vice chancellor of Garden City University etodwa ewo wonom finhia da etoso edu enwotwe ewo worom dwumadi asunko mudie na ochen hina kirem say in fact inema bi hapam ede ne yehuni ewo omanyim se bekosuapon abomoden akwaje nkyerɛkyerɛ bewie na wo ba fie na wo ba bɛkyerɛ de a anaso ba bɛyɛ bibia kyɛ se yehunu hwe emfeso bia nim se wa wie school na keke enne ye de AI ɛyɛ ne ma soronko na nso mo frɛ wie school a ɛkyerɛ din ewie mu nsa kyerɛ ya sesa na nso mo frɛ wie school mu ntumi nya ho hwe biem enipa pom de won sensem akwaya how pi ankaja yehia mmofra wo be wie school ankaja mo ba wo betimi aba so oha we ya no de ama yen na nso wo hwe nhyehyɛ ahodo a etodwa wo manyi mu a omu wie school pe mmofra nyenya mo so mfa so bia wo manyim de aka ɛyɛ brofo aban emia adwuma mo nya bia anya na jese mmofra akwa adwuma hunu a omo tifie ema awofo eka ombo ye no ne nyina da ayeka hunum na oche hine kirem se ekoba ne sa na Ghana emebu na hoto a wodem kwaje ntete ewo man Ghana yesua apon ahodo mu no eso mfa so pa no eno ne de yehin na chese sebe yakwa ye nkwasi adwuma ye no nyansa bia mbem o kirem asesei brafo kase obi krom kasa o enti obesere wo man Ghana mpenifo se ebra so man ye betena se na ne o maye ne adesua nhyehyɛ ye no ye mu ense kirem kram oche hine kirem se wohwa bibimanya yesikasem a enkoye ne nyina gina yasua pon emofro mu wie school na nso mu wie a wo muntu mmade hu boto anomfa kura mfa nhye mu fi school ya wa wie ono woni nsan dwuma bia otumi mfa na adwen emfa nya hwe otumi mi adwuma obi nya bi nye da bia da de Lumba nyom yeti ABC dim eno mo amomen yentumi kwayanim enti obesere sei enmanim ya da asoye a ehwe oman Ghana adusuan hye titiru wo mbɔ mmɔden aye nkyerɛkyerɛ edema ade hye a wonom kosua pon university no omenye se sunku bi se wo wie school pe wo ba enmanim ya wankasa be ye bi sunku na boa se be ya omen ya dachi ene adwade ensensem ene sikasem ebetimi akonka ne oche hina dinsem sei ede tudwa. The significance of today's ceremony extends beyond one individual. We're living in a rapidly changing world shaped by technology, artificial intelligence, climate change, public health challenges, economic uncertainty, and evolving labor markets. Universities must therefore become centers of innovation, entrepreneurship, research, and problem. Ahead, all of us were articulating how this university has to have entrepreneurship. In our country today, young people who are stalwart entrepreneurs, if they want to start their own business, you agree with me, it's very difficult. So we have to make possibility for young people to start their own businesses. The future of Ghana and Africa will depend largely on our ability to produce graduates who are not merely degree holders, but critical thinking, innovative, ethical leaders and job creators. As a traditional leader, we have long recognized that education remains the most sustainable investment any society can make. Throughout my reign, I have consistently championed educational advancement because I firmly believe that the development of our people and the foundations upon which prosperity society today has to be our goal. The story of Professor Kwesi Ofori perfectly illustrates that where you're born does not matter. That education can transform a young boy from Chebi into a respected scholar. Na ne kura mo no ena oche hene
Osagefo Amuatia ofulupeni esa to ane nsem so say o my Ghana yade suan hyehyeye no yamianim ne kura nim nie emwo men okirema efiti mra kwasibo ne kokko ebedi o my Ghana so me bi atwamu no enhyehyeye abrofo no yeto ho no ne no an yempanifu enam so wɔn mfa hwemfa nka ho akane no men ye no so sana nso ne o manyimu atere nanso ukọ schools ahodo mu titiri ne nkurase na awreho sɛhwɛ ohwɛ mofra ne bia wɔn abɔ apeso pam wɔn nya baabi ntena kyɛ ukọ school dan bi mu ankonwa ni hɔnom na kyɛ sɛ awreho pa okire ma de ne yehuni ɔma Ghana mpanimfo ɛto a mogye ɛne nneɛma amunya na ɔmanyimu no ɛmofra mo wɔ ɔman Ghana yenkurase no de na mo yafo madusua ho ɛba ne sɛ ha adwen classroom twetwo pon asasabe ogoba singlet asasabe akokɔ bani ase tese kitua bi na mafra yi abo apeso sam akyerɛkyerɛfo nso kitua bi na ɛwɔ hɔnom okirema nansen akyerɛkyerɛfo ni bi pa edu ba bia atu ho akyɛ honhom pa akane na nkomode kyerɛ de no ebi ne omumu kyese onya adwuma yenti ɛna wakuru teacher ne nya na adwuma ɛba ne saa pɛ na mafra ne daate na de gura to pre okirema ɛba ne sɛ ha adwen ɛno akyɛ nso kyese edu ba bi pa hyehyɛ bi atwam dada bi na de so de kyerɛ nipa de ɔman yɛ doa ne sɛn ɛna amen okirema aban moa na kyerɛkyerɛfo nso fa ho die ɔma ho ba mo nsɛm ɛna ɔmo mpunto so hia ban eduba bia ma ban kan kyerɛkyerɛfo sɛ wɔda ate ɛne waba sobɔ ɛwɔ heaven da bi aban wogi upe wɔ Ghana ba moden sɛ akyerɛkyerɛfo no de safata ɔno fama wɔnom na maame ahodoɔ so no ɔmo ma kyerɛkyerɛfo fili fam okirema mputudwuma nkɔmɔ adisuam ne moa sɛ bɛyɛ ɔman Ghana adisua ho sɛnsɛm ebetimi akɔnkane. We inherited a system of governance led by the British in 1957. Our world of 1957 cannot be our world of 2026, but we still practice the system the British left. They left a system at that time where about maybe 4.5 million people. Our country has ballooned to 35 million people. Practically, we cannot keep the same system that was catering for 4 million people for 35 million people. I have gone on record to say that our country should be centralized so we can bring governance to local folks and to the people who live in rural Ghana. That's the only way we're going to be able to measure our worth. And because of that, let me just say to the Vice President that you are here in this city, but what we need to do is to make sure that we take this education to give every child in this country a place to sit, a table to write on, a roof over their head, and a good teacher to learn from. For some reason, we have diminished the dignity of the teaching profession. And just remind everybody, without the teaching profession, without teachers, we go nowhere. Eni a woti ye ne din e de ochehene osagefo Amuatia ofoli penny. Yantoa Kasiabone so na na watwe mu na omampani John Dramani Mahama eche ise fiada ene memnenda ye homobobo sumni de tosu edu eni du baako ewo mfimpi enu ne aduonu nsia mu ye de si wo National Sanitation Day MMDA is by 261 ewo my Ghana mu nyina ka ho ema omutimi ye nsiesie ewo matena yen na damienu yensiesie yi ekọọsu ye sane ebe ya yebesi nsu yira no kwan ene nyarebone so a efiri mu edeba ne nsu yebetimi esi ano kwan ewo ye mpota mu netiwa East District Assembly enye omo ho amfa enfiri mu na ensiesie no ekoso ewo nyinem ne mpota mu ana eye District Chief Executive Ede metiwa East District Assembly wepo mantem ye onyonyafo Ernest Owusu team ene nsemtrofo etwetwe nkomo ana obo mampani John Dramani Mahama basuye papa so de shewe etimi abenu ebesi nstroyi no kwan ewo man Ghana mu ewo abra yeguso ewo eye nsutobre mu no kasa ye echemu se ye nsu yire no esi won kranbupni mantem hanom na nya de obi abetimi ede sobo de abo mampani John Dramani Mahama esan se abra na eye timemfo nane na momutoto bola egu ye gates mu ni nsuo mu no na mampani engina hobinti mo obia emfa sobo no emfa embo no na ye Ernest Owusu inti mesan so fa akonya ne so de eye futuo ema MMDC so mo man Ghana mu so mo ma elmani enna honum se koba se omo approve building eye permit bia de omo adbia mo bia omo ma omani enna honum esan se aya na physical planners and engineers ni timi dada wo ma na omo so ama permit ewo bia ye no so enye ni titiriu ene ba bia nsuo efa
say nipa wa hu say omampani wa komapa because e baby eso mu budangu ebu agunya ba bia kra ne benya sa kokodu and okwa itema Ramsey site we see say before ye be see ebu it is better late than never and action so are taking on so no e be discouraging profo a so be kwato asase obe ahwe especially en kramemu obe hu say enso bra onfa for ye bu bi e dey be example president obedi 4 years and was about 4 years it won't mean can say 4 years na yesisi dan e won so kwa nyina e yade a asoma yenyin tu say yenya ya feel especially most of the assemblies now physicists and engineers politicians they end up just like blame politicians keke because e bo onum kra na wani na fiscal plan na engineer so coffee no dey report about report on the bible tell say baby e wani here and once we dey we chair committee no wa approve later on we be coffee that knows ade bibi ya me be this executive me hu bebre baby kra me prince e mi incident say nyanya me na ye mabomu a nke de fra enkrata mu anka me pass ya na ka minim ya me na kasa che na buso say baby a me se me pay ewo mu ana na o me say ana say baby no film ti since dem kra no me suspend permit kra ye dem nti no ma na most politicians be victim of the circumstance recently mu say CMA e be bright or come baby na what me say or DLFM 106.9 Ene ya uti ye DC Edemetiwa is District Assembly no parliament moyo nyonyam for Ernest Owusu in team na enuachi an environmental officer Edema Assembly no Bernard Kwashi ekasa ye chemu so koya ya resabia yare ha odo amo record wo honom no niema bia nipa num bi ankomo betimi esi ano kwan nan so asodi nti na nya ado mayo ma agense omo bejai esa ansese wo ko obi fie kura na wo na akotu ni fo se mbomodin ahese na tena ye ne hotia enya ade obetie na chese ototo bola egu basabasa ha adwinye papa na ye Bernard Kwashi ebo Ernest Owusu ntim abaso ye papa so no so timi ahwe so obete sanitation tax force na ye be ye omo so ebeboa ama eye atena ye ene ebe munwuma mu nso no betimi aprapra hono mate honom kama sane ye be ye nsuyire ene yarewa wodo nso no bi entimi embetiwa is Odikan within the Bernard Kwashi na mama mfasa akonya we so na me DCRC any director any assembly mpanyinfo any assembly members oma so ya sene oma boa support sa sanitation the exercise na the okan ne yampa the home ni say yarewa ye di ko hospitals ni clinics bebre no communicable diseases every efimu na the home ni say yaman for every year ya na yentumi enkura ebola yi na the home ni say ye ko efiefie mu na ye catch won say obia enkura no bola yi ene say wo akoto bola dustbin ana say wa ko assembly no akoji dustbin na wa kro bola mu wo mu yi enso beble ndi so en na ye hwe wa ha no wo bo say bola beble 106.9 ga temu wa ha me sambo mi this abaso bium ene say what tax force sanitation task force ye ejuma every Mondays and Thursdays. Ene ya uti ye Bernard Kwashi no ana ye environmental officer Edemetiwa is District Assembly na manibo ye nsem troni kontinu kofi obo ana di free parliament mo ebesomye yantoa kasebo no so na yemfiri omai Ghana ya parliament mo ni nyina mu ewon kran pompurement mo na Ghana fo be kayam ensubra ne etoye na yiri fa adehia ye won kran ene omai Ghana mem yakodo pi no ne senti Ghana mampeni anano efiade twam ene ne memenda so ehye wo manyina kete sei ye nyina da yentu ye huhu montene so na nafu amienu ye mfansiesi o man Ghana montene ne nkwado nyina ne ye mo asebe ya enyadewa bi enkoyi ne ti entu atese wo manyimu enam suyira edi efi sumuna na ade ekwa manfa afie bu no so ha we enkomene o man Ghana nanan mi senti ne wo de woni kire mu wa Accra New Town eye 7th day Adventist Church en ye didi asafo no ebo modern kom ho bomu kwayi adwuma so na osabo pani o honom akase kirem sei obesre o my Ghana se chiche pa bandi ba ye no anka onya ne sa anka bosumi bia abema chance se we nke ntim na anka o my Ghana ensore akuaku ahodo abanwuma ne yankran nyina ene abofro hye yefunu nkwa na wonka ho wawe mpo a ye nyina ye ntinsi montene so ni yankwa prapra nsiesie wo my Ghana mu nyina kama se be ye o man mu bete wansen ne fia hoto a Adjoa Ghana aboso ema oman edu bebe anyawre wapi etu atise no eso betumi ehwan
na so no bomoden ekoye nsiesie adwumadiem ewo eye Ayawaso Central Municipal Assembly ni nyina ne sei ana no kwasia dai na eyekita wonza boseme na taso dumienu ewo mfempimi ne aduonu ensiam a enim sa asore no wonomokwa asore meme na so entini kwasia da no na ye da mbetumi dia kwaye adwumaden wo mamoden kiremu sei eye Ayawaso Central Assembly no ene ka kire wonom sei wo mamoden mfo mani emfa nkire aladwo efiri sei eye efiada ene meme de twa mu iso no National Sanitation dwumadi ekos wo no aladwo o masesa bola pi e de afuafuafuafu chese kwan ho pam enti aso no ho moden na wodom nkwasesa emfangu ehyemu mekire tracks nim no mkotungu nem wane kru no emonte pam na head pastor Edema Accra New Town eye district Edema 7th Day Adventist Church eye pastor Martin Owusu Bonsu emra wo jemre na one yanam sini eye mrantehene asante e kasa na wochirim say yes dwumade we ya aban de aban ye pam ebebo momen emu ate pam o kirem say edi kan obo Ghana mampeni ya papa Adjoa Agyei mani mahamase se obo ne homodia enya yemhyehyem no odo edi momen de hyehye pat etesa edi baye na obesra mampeni se nko obeya wonya ne wohye kete pa sanya hwekura no enka bosum bia no anka oma de wentim oma ne ntim pa ne yankwaso anya se adwumaden no omen yentumi nsiesie oman Ghana mu nyina firi se ensu a eto a eyiri faye no ano wode ne pam o kirema asese ye hu behia se oman nyina betumi akabo no sabe ba kuma ade ne yatumi ama ahunide hu sensem no aye ade ba kwa bede yakoma so ye pam na no beboa emefia hodo a edokure yen mekofa nyade wopi ede breye no esu betumi ato kirema nsu eto ye ewo eye dwun bosma eto so de onunkro ne yade a ede o happy ede bre mani papi na hwere wodom nkwa omanyi mu nipa poroporo aduasa wo mu nyina da agum ejapade pi asesei ama fi nipa nya ba bi mfa ne trinto ha dwen de sante nyina yemo na oman kabusum bia du a yenye nsiesie ne mo na Ghana fi na adokore ye no eso entimi ehwan odin sem sei etudwa nyame ade komeda amai komeda ne ye memenda that person so it is the Sunday Adventist Church then say yeah so na so manu ye bibia ye ka it is say yeah abai mo for anyone of course sorry we said I am from here young so it and Sunday Adventist Church Accra New Town District yes assembly no amai ala say yembra nebe omoaye atitika to somebody niema ne buo yem melody engu cast DLFM 106.9 Ejensa nyame beboaye na ye asende signal amaye nyina ye mo se yankasa yemfa yenhye pension so wonu nsu a emfa nto fem keke bebe bi gas bi na fatu so we yo bola ofia tichem ye betina ye organic line ya e gu asasi no ma aye fertilizer ye betina recycle as plastic no ye nyini nyina no ye fe na efi mene ye abano point ni ye mene o na se ye kwa ma ye koso eti wo akasa wo ye fi no so we na hu be tie so to a wo be kwa na mai no nyamensa atraso atayes ni o shai okay eno ana no chese bakofo nsa entimi enkata twede amponyankopon ni sanso na bakofo were dura egu enti wonsom onye nipa ene awuti yeyi ono ene waye head pastor Edema Accra New Town District Edema 7th Day Adventist Church ezi asafo no den the pastor Martin Owusu Bonsu na mane boi yamane boni mrantehene asante ene difri enkabopre mantemu Accra New Town ebesom yen Yantoa Kasiabone Sona District Chief Executive Edema Chumamponia Ayonyonyafo Ibrahim Isaac Ede Areshemu Atuja Echemu say clean up campaign no ekoso no abua amomatimi ati yenye hini nsu eda honoma na chese mfie bebreni enya ade na nsuo no etimi efa so sane obia hu ne se na kebetimi afa so ne sanse na ne mefimpa na chese achoki ewo nsuo ni mu na chese enya ade na ne
nneɛma ekoye ede ema wom na odi nsemi edi tudwa ewa abra nan siesie no ekoso ewo ne importem na ochemu se eye mfie nan ni ana chese nsuo to ana chese nnahin na ayiri na eno so akofa how ede abra o we sanse na omu streamer na ewo honom no enya ade nsuo no etimi efemu ekọ sanse na nneɛma akika kikemu na so eye clean up exercise man pani John Dramani Mahama ede ba ye no etimi abo mu ye baba pass se de sensuo to kese krampo na nya ade ebe ha o mesan se o matimi aboa ayensiesie yarewa wodo nyina na nya ade bi ebetimi ahatememfo o nso ewo nyinani na okasa ye echemu so de kokobo ede kwa ma yetememfo mo honom so mo made amfanto makoma so mo nso no se kobasa national clean up exercise e koso a o nso ebetimi aye bi ebi mu be wo se ye yensiesie na mo hwo mo dem obi kura de onam honom sa wahu so mo ye emfa ne ho no wayi nani ni na de kokobo ekọ ede ama wom se wo a wunim na nsiesie bi ekoso na beto wadwum be hwe dem na se obehu so mo ye na wutwam no wayi wani no eya ade omode wo ebe fam na kwan so no osan so fa kwanya ne so ede asida enso emomo ka bi wo wani omo boaye ema nsiesie no etimi ekoso dem wa kan nyina ne se dwumadia mo hu se ye dwumadia o mampeni a hye ye local government staff security officers of Ghana any dwumfo ne se yemfa tu de se ye free no ba pemle M1 CC o manim na bibi e fe flat na de feed ba intimi manimra form na intimi to ase eno ye to aso eno aye na ye to aso na ye na ma to enhwe bi da kuruma e fe no sio timantipo na emwasi ti sio to amoamoti ano na omunya ba bi fa eno ra na ye kayo de excavator mienu de team a na enhwe to ye omoamoti ani age enhwe na fo odi afie ye se to aso ne bi menti wie mo se machine so no DLFM 106.9 be a fellow flood again. Any when you know, and soon talk to me about flood because you put proper measure in place. Government officers, any assembly, penny for no board, actually by Bia, a Huniano, our form. As some are holding the public bria, or a share say, or Huniano, and the senior Monday, or Mumra assembly. And mentioned the Intia Mian Panashom, the Indian formal cockord, the Intia, one dinner honey. The India was must see a catessia by I did the Sikaya, my master, Miania Boagum. On the back. On one so I said a be a person, yet deterrent go piano, eventual muscle, not going for dinner. Abaya Japade, Cates, or being too rangum, or being fine, Yuan and Mianasa Bongum, any Tiffany, Sonia Montes, Sonny Bidi Huni, any Oman Kamankawi and featuring the Bidi Huni. Elia Uti, a district chief executive at the Machuman Ponya Union for Ibrahim Isaac, na Maniboy and Sam Trony Barbara Cranton and a debesumi. Yan toa Kasiabon swe, and ye yemfi and infantry moon, ewo my Ghana, ye peer man temu bill, ne yen moon, ewo MPP or Sonoko Kruku Amanyukuna Kachiam. Anna no mimini me, na a ye, kita won sabos menana tosso tubacon, ewo mfim no near you know, ensiemwa. Amanyokuo no krabata hodwam ewo abato mpesuaso wo man Ghana mu nyina mechire constituencies no wo mu nyina akoto aba a mekese makopa wo mpenifo mbeda amanyokuna no aboa na wo beji tumi ewo mfimpim no na edodo nwatwe abato mum na mekese yi ubogura mu ewo Etiwa East abato mpesuaso apie mantam am Mr Albert Niama ono no ye MPP amanyokun titenani mechire chairman edema wonom na amanyokuna sakọ abato so asa akoto aba e de amane bieu sei omo no homoden na mfinhia na yeda amanyokuru no womwa na MPP amanyokuru no omunsa magitumi nyankopɔ ya atoma mfimpim ne do no watwe abato no na mekase me wafa asa ne den e de Albert Niama abato otodwa e Etiwa East abato mpesu aso no jese onya bi pam onya ba ne mu pore 597 votes ahanum ene adiokronson 597 votes ene wonya anyam openipo no enso ene kokon ya enkokwa pretumi ekubuka mum eya me wafa sikafu yi amega onu so nya ba ne mu aduonum 954 votes ene wonya aye ene nti ekoba ne sa na me wafa se Albert Niama de no dosu nti no wadem nkonim buburijam na mena bato no ba we ye pe ene ye yensantwe ni kontenhene Kofi Obo eje mre ene me wafa se Albert Niama twetwe nkoma na osi opani yin enkumini awadi asopam na sambe na abeka akira MPP amanyokuru na chitafo ana misani amekire mse nani age pa no nim se emodin bo a wabo Etiwa East MPP amanyokuru no emu no delegate ne nim se yes wa ya dwumade on safata pa sa amanyokuru no
ɔsan de anim no wɔboa na abato mpesu aso ne ma kɔ nkan de ma wɔnom okyerema sese yi de ɔbɛsrɛ mo a mpenifo yi mo ɛwɔ mpesu ahodo nyina so no enkoye gaga enkoye hyehyɛ tu no ɛna me na me di nkuni wobɛtwetwe mo di nkugo ɛna wahwe ɛna hwan ne ade abɛsra manfo da bi sabi nyansa nim ɔsrɛ sɛ wobi biara wodi nkunim no wone wɔn mo contest wɔ nanso nkunim di ama na yɛ dan ba ko pɛ ne bedi nkunim mo nyina mo nkamom ba mmɔde na kyekyere mo werɛ na mo nyina mo nya ba ko sɛ sabi bua ba kuma de fi sɛ mpanin sɛ ba ko fo we aduregu nyankopɔn ya adom ɛko a ɛso power amanyoko nanim no ɛyɛ mfimpi me na do no nwatwe abato no ɛno na mo ne ani sene kɔko nanso nya amanyoko ne ma na mo kɔm ho ntɔkwa ne senti mo nya ba ko na mo nkamom na mo ho mmɔden sɛ nyankopɔn ya adom am mfimpi me na do no nwatwe abato metuma de nkunim ɛwɔ NDC amanyoko no ɛso ɔde nsɛm sɛ ɛto dwa men de bibia me fancy an election in MPP fantasy was banana said I panya minya near Juma my year our constituency in party party for baby I make a missing here and party for the boom no be our MPP win power until Mesrom na Ninian Mumpa anye ya amomni omenso ngofo etayochi yenyina ebekabo na yapege yami ahwe sunu na yedi ndwuma ma MPP agreement ma kwefo ene ehunhia pa eno beboa ema MPP amanyoko no etimi afarantoma pa ede efrani awuti ono ene we yotitena ni ede ma MPP amanyoko no ewatiwa east abato mpeso ate sei ana no memennai wasadi mu nkonim ne din ade Mr Albert Nhyiraba na eno achi ena openipene amanyoko na to aba ma ne sei onye edoma no boaboafo emfama MPP amanyoko nkurabata ewa etiwa east abato mpeso ase mekire newly elected youth organizer edema abato mpeso aso Mr Andrews Ejapon echire mu sei na ni ajepa sa abato moto de ama nanso de na se akese edema o mahye betwani oniminyamfo apena osei asare pa wabomoden pa abo ne papa evise ma mia nyina mada no wanya obi so yenyimu wabo ne pante ne wanya tumi a odempenifo nyina so mu nyina nka no munya dwumade ne moa na tiwa east abato mpeso asenko poya de mfimpi na dunu watwa abato mu no omoni nkunim abato mpeso ane so de radio ase ane de toso no ye da onabo abo sasa we ane ne chairman ane ne party penifori na ase contest in the year kono inu ane wonyame ho ni de na mu se majuma pa ane se dia delegates agreement na mu se mewini nti mi gituma ko mu se mewini nyame so ye ma e botara nti a mi se mewini se me ma ye kwano constituency ma ye adwuma nti youth no omumi mi ana ya so omo say opposition na mo say me ni pa ni ebe o wa kuma pa ade for 2028 enu ntina ene eminya ye ene ya wuti ye ayo openi pa afi wadi nkunim a ono ekwa gina ede ama MPP amayoko no awatiwa east abato mpesu aso say youth organizer ne din ede Mr Andrews Ejapon na ne kwakra mu no ana mahye ede ma ne hia wanem ewo etiwa east abato mpesu aso eyo ne minyamfo abona osei asare ekase akirem say NDC amanyoko ba ye pe na Ghana man pani akirem say or the reset Ghana agenda de aba indiana MPP mnante ne nketezi na montene so mo se ne asasa Ghana hyebre Ghana ye de Ghana ye fine party say bro chiri ma nukure nim Ghana man pani betena banwan yi so mfimpim ye na do nunum tamu bepem sam na ye kasei etire din ye hwan papa bia amanyoko na tuma ye ma Ghana o chirem say ade ba ko pa NDC betumi de o mo se so mbo aka so ma ye wo manyim aye nkokon ketenkete ne mpo manfo bia ku o mo de awekwa a o manya bokaguo eno wachi nso 24 hour economy pe na o mo de abasa 24 hour economy ne kura na kwakoto nsum edwa pe no musi o mo nya ehwem nanso ye mame abra osaya sare chirem say o mbo moden amra na MPP awa ban mu no bosha o mo she Ghana for so mo pam o mo di free senior high school baba no ba ye pe afi ba kuntem na mo ahya se ye adwuma afi na pe na mo ye adwuma ten ebo aye pom sisi aye sabia pi enti ye kam yoko betuma se Ghana shabla na ye MPP enti ye ko ya adoma emfimpi mienu ne aduonu enwatwa batom Ghana mo pa mo kan kro de a MPP ene se mo san ede ne ba ebegitumi ewo manyim
Ejuma be na NDC for ye buy ya anye ne sensa. Wo hwe hospitals are hospitals. Wo hwe schools are schools. Ne mo ne ya anye bi ene nkokon nketinketi. Ne ya anye bi ni 24-hour policy na ene da so sinsen wiem. Ye policy a ye kan ye si ye bo si ye be ye free SHS. Eno ye buy nyankopon adom September 2017 ene ye sha se nya ye first intake. Nti ye kan se ye be ye buy ye mfa oh na me buy na nenso ena if ena bat nemo ye insist humans ni ya eden ya ham ye buy na ye policy SG mu agenda 11 ya ye bi edu bebi a ye dim se na nka ye nuanu buy nko mba betoa so schools adan ya ye bi edu bebi ni se ni ngo mba betoa so nyina esisi ho nti Ghana for ekon do se ye besan ya babiom mba betoa sa ni ma we nyina so eni a wuti ye ono ene wo ye mahebedwane edema de hia wanom ewo atiwa east abeto empesua so o piemantem ne den do nyamfo abena osei asare na mane boye nsam twreni kontenhene kofi obon ene difiri apiemantem ebesom yen Yantua Kasiabone so na chairman Edeman Pipi Amanyoko no ewo manso edubia abato mpesiane so Mr. Kofi Echampon ede nsem ede atuje no ekwama executive so mato aba eyom foforo echemu omunkom humbom sane ebeyom betimi aye adwumade na mfimpimienu ne aduonu wotwe no muso no etimi ede eye nkunim na bro ne inceptrofo etwetwe nkomo ana Mr. Champon ebo mabaso echemu so mayade ye baba pana sese die omonfa bibia ento nchen no monye adwuma te se eye team baako no omonfa ahofama enkabo ma ho hyeso no monye adwuma den sane ebeya party na yempipi amanyoko ne fimpimienu ne aduonu woche omso betimi agya akonya no ejibre a yedi nkonimu ese yenyina ye kan ho bom na ye adwuma na opposition ne yewo yedi nkonimu de as opposition ne yewo ese ye adwuma kese na 2028 ntime aboyewura Mohamed Baumia Echido kama utimi ebe Ghana president ba ye two opposition wa ko rini na so the two opposition amfa so bi ani so enti ye rin no ye nyina ye be ye adwumaden na eye 2028 etimi aba power enti no the mechanic say manso di bia delegate police station officers da wo mu na ase le china team na nemu e de asaka kese ama wo mo yakopon hira wo mo Ene ya uti ye chairman edema MPP Amanyoko no ewo manso edubia bato mpesiane se ye Mr. Kofi Echampon na enu echi ana party members ni bi nso ebo eye executive somato abana yi wo mabaso echemu se omonye adwumaden enfema members na omonyi kakra bi enfiri mu na omomwa na emom omosre wom so omonye adwuma enfema eye party members na omonso show mu nkran so omobeboa wom sane ebeya niam ahodo ewo so omutimi nina nkabo me wo se timi ba party nim no mo senfimpimienu ne aduonu wotwe no mudi nkunim no omobeye kam no waka chiro mo se ti mo mo nyo ma se ne de omo ne se no mo nyina omo da from asimasi mesra wo me na se na ye beto abana yi na afi no wadan na chiamai ko obi no to mo se chira faska be no wadan na yere mani ne mo se o man bi kwa chima ka so wo na ye bebo amane ye ho chire ye ni ha for who employed for my there was a about na wire down what chiama idea 4 years and chaliba ya basa 20 years 4 years and chaliba we could be 8 years okoi na wo 4 years it omunya dia because we na fa na wo stand for floor wo stand for na be ma ba wo so na dia eni kwata ka we campaign because bara chire kwata say we nyuma fa bi di wanim nyuma pa wo ye dia na mo fa so dia to ba ma nti wa fa wo ba no say nyam bo na say wo and now what my trouble no mo so sisi mama ka zo mo nyama de se mo fa sa adwini bi nyere antu mo tiri Ene ya uti ye MPP party members omo manso edubia bato mpesiane so na manibo ye nsem troni samo for Buaten ana de besomye we yenyina we so ene yankenka madwene kyerɛ tew ɛwɔ Facebook no to emfa ensom awie ya na yɛkɔ Facebook no so am wo fa se doro ya Adjoa Agyei diaba ɛna wase o maya ha o Dadi Lumba ba Nhyiraba Kwadwo Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa mehwɛ me live edi free Christian Village achem watanja kase yankoma obi bibia wotie kase wona wie no wokyerem se dia news oja wo mpa ona po solofu ne solofufui kaka dia ma obi aboa na ode aka ho ede aba
na eye brother eye Williman dia ban which them say congratulations Kwadwo, more grace, keep it up. Meda se me wofa se se won so dia ba na Sandra beka dia ba na so ma ya ha wo fa Nhyiraba Kwadwo Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa wedding or here live e the free time free zone kasebo na taxi ankaza news ne dia in fact jetua to pam na ordinary gas e kwa dia ma ya maame otobroni oso do no too much la ya maame odopa na ode aka ho e dia ba na Sandra abeka kra dia ba na was Lumba super best drinking water in Ghana and beyond 100% emojis ode aka ho. Or say you both are looking good this afternoon. Better. Why? Na ka kan fu Sikapa nko ananka wan ka me de anka wan ka dwuma medu. Internet de ye nyina luku good aye. Nyame nhyira opa ye nyina nso ye nimu ye. Sika de dempa me de na asa ya kakra nso ebeyi. Na Richard Ahwede aba na wo so ma ya ha Nhyiraba Kwadwo Sammy B. Na after Adjoa Agyei Sikapa de asena dwumade aye pom. Esom oman Ghana na kasebo no eye life am. Na eye official enam. DJ Ghana man fire so gbechire station DLFM next. Wasika sebo no emu ode esena no manam o maye mo ne adwumade an yebo ene wo kyerem se onapo bam ede ade kasen na ode aka ho ede abawie na Kofi Parliament we class prefect de aba na wasi DLFM news edamufua in fact your sports presenters are too good pa I'm listening loud and clear inside Agona Bobby Kuma apa your sports crew for na was pa ne abasobo kase awie wo de ama wonom na Aaron me wofa se Elon osagefo Elon osagefo de aba na so ma ya ha dear news crew in fact enjoy kasebo no pa na best news pam na odi free GOPDC limited eye Kwai estate no ne ben Kede estate ho no ma Kede Eastern region ben Kede Eastern region na odi ncha kase pa edema dole ya Agyei Agyei ana finsu Juliet eye Afestrom Juliet eye Afestrom omo wakra o che omo nyina wiei medase me wofa se Elon eye osagefo kasebo ne ye de asi na ye bekọ no afiba de birthday bi aba Kofi Buam ne monitor ne enso so ne ye bre ne kopa na Adjoa Siriki emagine akonnwa na ontena se na woda edi honi we every DJ afiba nche o kirem se na de nyina Frempong Augustine Mr Frempong Augustine eye ebri taxi station ho no ma na wo ye adwuma intene yakopon de afiba akon aka mfe ho a or we show more right I say more right the right no benya more efin su sikasem enkonkan yakopon mo asom bia mapa na ma nkunimdie omokwan pantu anim sanso na wo twika na yakopon mo ho ban na ma wo ka twani nya wo de onyi nkwanhia emfire go so enti happy birthday senior man awuden the Mr Frempong Augustine ene yakopon de afiba ka mfe wa bri eye taxi station hodom na wo yadwuma ya menhire opinu a woda no onye ne sono kokora international DJ afiba wo yadwuma ewo DLFM 106.9 ene wase yemfa woda sono kuwi no yemfa ema wom na Kofi ni kwakram ekwade ma me wofa ase ne den ede madam eye Loretta madam Loretta eye English teacher ewo Edujama senior high school num nene fireman kirem say Nyankopon ede afiba ko ede aka me wofa ase a de den ede madam eye Loretta oye English teacher ewo Edujama senior high school num a Nyame nhyira no oma ne kwatenten apomudi mapa ene yedie kwa na Nyankopon omo emfanto nanimo enti happy birthday to you me wofa se ba within ede madam Loretta wo kira wo ye English teacher wo ye English teacher ewo Dujama senior high school num ewo pie Ashanti region Asante Mantemu Nyame nhyira opa no wawoda no onya ne sono kokora we fireman na odi awudai ede ebaye kasebo ne ye asi emusemufo ne ye Miss Mabel antwene se mu ede emayen champion Taylor ede ekopie mu ewo Facebook NF yiti makasebo no winya bi ehweyem Mr Samuel akwa DJ Zigibi echinjim kasefremfroma ede sum ye wiei Mr Makese emeya mola support fia ha no makenkafo ye banu 2 ede ameje so ye wofa o se ade oyo the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mahutedin ane pantry bonana Otafiri jamene mwafa seba Adjoa Agyei Sikapa. Yes sir, na Adjoa Sikapa ne mpamfo na wiai. Wana mote dia wadwumadie no. Ebesom wakase vile nkoso na DLFM 106.9. Yakramo. Midimafo pokwase Maira Accra. Midimafo pokwase Maira Accra. Midimafo heba clinic aba Accra. Ani owuntie passengers egumi kai mu. Ehwa na dodo na ekro. Eni sa Accra ne potem yedemu. Ani yedemu ampa. Be se de edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Adujamfi Babaso honorary degree as a professor in biology in